Hesekiel ti 15. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Onipa ba, ɛdeɛn na bobe dua de sene nnua nyinaa? Bobe nhoma a ɛwɔ wura mu nnua mu no, wɔfa mu dua de yɛ adwuma bi, anaasɛ wɔfa mu bi yɛ pɛɛwa sɛ wɔde adeɛ biara bɛsɛne soɔ? Hwɛ, wɔde gu ogya mu, na ahye. Sɛ ogya ahye ano mmienu, na mfimfini ahye a, ɛfata adwuma bi yɔ anaa? Hwɛ, ɛda so di mu no, ɔmfa nyɛ hwee hwee. Na nkantom sɛ ogya ahye no ahye dwɛɛ yi, na wɔde bɛyɛ biribi bio anaa? Enti sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie. Sɛdeɛ bobe dua teɛ wɔ kwaeɛ mu nnua mu a mede mema ogya ma no hyeɛ no, saa ara na mede Yerusalemfoɔ bɛma, na mɛyi m'ani masa wɔn. Wɔfiri ogya mu, na ogya ara na ɛbɛhye wɔn, na moahunu sɛ mene Awurade, m'ani a meyi mesa wɔn no mu. Na mɛma asase no adane afõ, ɛfiri sɛ wɔdi afomfonsɛm. Awurade Nyankopɔn asɛm nie.